Ofra me amanse de hye. Yetwi kasa, ene abɛbuo kasa yesisi ne trase no. Ana me pese ya yentrentene ne kakra. Okase efie bia mensem ewom. Efie bia mensem ewom. Na emom enye se efie bia mensa ewom. Eyemfonso kasa. Ene se efie bia mu okwa obenya onipa odi atrutru asem. Se ba no atemdidi a obenya nipa owo a odi atem. Se ba ntokwa pa obenya obi owo a opem tokwa. Se ba se yenka bi enkyere obi a obi aka asem bi akyere obi na ono nso wonka bi nkyere obi obenya sankofo no bi yeden e wo sa afie ni mu. Eno nti yese efie bia mensem ewom. Na emom enye se efie bia mensa ewom. Eyemfonso kasa. Enti moma yenhye ne nso. Medamase. Nyame enka ye nyina ho. Mbesa ate menka bio. Bye bye.